ene na no kansam a ese ye de ye adwuma fi se o mu hunu se biase a ewe Obiara wo Deɛ Tumi no na wo timi fuo na timi wa no aworo wo ka no de apem wa bati kan wo timi fuo timi wa wo woro wo ka no de apem wa bati ade ne ye woro kwa efom nti awura ba soro no na se beduru moto mu wa ususu se de ne besie se ne wonsa ne ne bepan de uze ka ye awuro bi ka apem na batira tete ho a na de se ka wi afedie na nka du tira che no otimi fu otimi wa woro wo ka wo de pem wa bati na so woro fa wa bati udua se dua anenche mono ye untos udua obo se mo ahia se ba wiwi na ha ba no a ma no kwafu mu ane yansu sie kentem anenche mono na santi dimpa no anenche mono mo anenche mono bedi abese wo jejeme Meet Charles show ena mo hwen abakose mo nchire mu edin nchire mu tete obi ka tete obi kire jumadi ena abe pie Meet Charles show so ye pani ba ko yen chena na da bisese na akwaba ya ya saba na nchen na ba kire abakose mu de ya tia ya ntia se ye na mafo de ni se bibia no ya fa bibia tra ye twu mo me ye twu fa so e se ntisa Ohes jumadi ebi kan ba ko bia the last episode no na kire mu se kwabra ne kura nya de ase wo ye bema awo se ojima ho wo ye bema ni so ema ma afro kwabra ne ana wo ko mema efro kwabra ne ye bema hwini ne mu ne fe ne kwa brane ade akwaso so bia no eso ne faso mama ne fro so wo ye bema mu na so wo ye bema brane bi na kwa brane de enso so kwa ba ofre kwa ye bo di ne wom ntina na last episode no jumadi edi na no ne da wase so me ate kwa brane ase ene asa ba ho chen impanyi wo kasa be se obiara wodi wotimi no obiara nipa biara wodi wotimi no se impanyi ekakasa be se ya yana abakwasem bi wo ho na emi nkyire mu kra ne sei tete obi ka tete obi kire na de bi sese ebe kire mu amwati ase medase Obiara de ewudi otimi no se ya setena mu kra no eye nipa fam Obiara wode otimi no wo se osuafo de unche wura Obiara wo peso osua bibi efiri obi ho na obaye ho se asade no unnim chai de wo kire wo no untimi huna adwuma da nti Akan fo se osuafo onsene ni wura ngese ma metafo kakra empanyika se osuafo ensene wura ngese wo ya apprentice onsene master
wo ko adwuma sia die na wasia nti afa de wo che wura ana wo che wo master but ma che wo master dis wapon ho ye adwuma ni bi a che nya experience ni bi nto ya apprentice a si abotre nya abotre empre ho na wo ntimi nse wo master to sie ni bia enchen ni wura no sa na kire ya ka se tena asem se osuafo nche ni wura no Obiara nso wo de otimi no be ma bia ware ne yire enu wo hunu so oba na wu ama no oba ne ntini hu jai ena be ma so we odi ni pu wabuna di se oba no ebufu no kasa wase ya fire mema ntokwa ohu bema no ne yire nu no otimi no na nso bia wode tisi abonten se won ne yonko bema nko teta so a enya dwumo oni ahode na ye de ko mema ntokwa le ma ntokwa dinti osolia tuto ena kwasi na buru ne yire no obunu le de bia na to olu otimi no oba da korona akosu ansu nua bema bura akwasi buru mi nua ba de wonya no obeku no me ka esa me ko buru bie na enso mbranti oba no ame ache na konta ne na kotum enu bi de wogina nche na bakasa se obi awodi otimi no nye na akosu anua bema baaye nye no abachi na tumi akoso anua no nso abaye be ma na obo ne yire no timifo otimi no Obiara wodi etimi no wo sunu kokuruko abo akoto enekunu elunti obiara wodi etimi no na mebeka asembi na odi bi atu kotokurum na fe ya fatoto bra ho sɛdeɛ ye kyerɛkyerɛ mu ko ya nehwɛ na sɛ wote saa ɛbɛsa kyerɛ wo yɛkwa sɔre a asɔfoɔ no nkeka yɛ mpani nsɛm ne efie ne amanneɛ ne de amammerɛ ne amanneɛ yɛnti ɛne adwene wua ne yɛdeɛ yɛsɛ twerɛ kronkron na nso twerɛ kronkron so baa wa metwa kasa biara mu ɔbɛhyɛ kasa biara ma na de twerɛ kronkron kan bibia ni baaburu mu obi se bibi wo baaburu mu a eburu miensa ana se duru miensa kura opa o meka ho asem mienti wo so ye sofo abeka se bibi wo baaburu mu nsem bebre ba ya twerɛ no krata akase na eda ho no so o se bibi wom eburu miensa ana se beduru miensa kura beka mienti asem mienu pe na wo twerɛ kronkron mu eka papa ne bɔne ho asem enipa yetiri kosu ya esisuo ya ebi kosku ani afua ngoma ni ehunu obi bo kire na de bia wo hunu so ade a ono so betimi aye de afua ngoma hunu so hunu no etiri kosu ya etua so bibia ni papa ne bɔne ne wo mu wa anwene papa abadwene bɔne ewe mi enupa de wo ba aburu mu na no ana wo nipa tirim Obiara wodi etimi no se enipa prosini mama mufu suru wo mo no prosifo nso suru mra so obiara nso nche mra se de wo hin bi ye boni a yetimi bo no ko abuye ne dom tunu no eye saa na nipa ye dom tunu no na be saa kwagina asa akwadwuna kofa nipa foforo abedi hene no na de otu wo no ono nso timiu ontimi wa onimu kasa onimu nkurobo onimu asem kan bede no aye wodom ede wakwa hinimu am yakodi asem am wadifo no watu ade so otu ade so a otimiu obiara odi otimi no so obi fatuo kotu abagu a otu abagu ya no watimi abai no nti watimi abai
Obiara wo Deɛ Tumi no ama mu ha de wo bi fatuo so okutua ba ya gudia no wabu mmara so nti ono nso oman mmara no nso ma ne kwae se onkoye sa obiara wo Deɛ Tumi no na hwe enimu mfotie emfotie ya Akanfo ya tubata che obu o ha akọwo na kwantu mu wo ye Ghana ni enso o maha o ya kan ni ba nese wo ba bi esama no ni wakodi o man fufuru bia so na unimu a na ye ba kire wo mfotie emfotie wo mahudu bebre ewo mfotie ofufiri miro ewo ntetia apra nyame bo no ma wira mu adoma bi se wo mu medi na sabua bia ankodi lu wira mu a ye koton se wa ye adie tum tadua ho ese tetia dupo Ntetia nso se guma hodo pi na ye kan mfotia ye wo mfotie fita wo mu ye wo mu sie wo fom yetimi ko wira mu ni akobu sa ankankan no ade no ne ye de abre ye nkokọ ye bubom na mfotie no pia bu nse nkokọ soso sa mfotie na akokọ soso no mfotie sei ono efre na wenade ade ankankan de na no nsuo beka bia dade kura ba wina akene ono se dade no otimi no nkaboa wi wo de no awe dade enso na no nsuo no kan dade no pe enti na eja dade tu fom a obekọ na eho no awe na akene na je se dade no e pro no nkankan na yesa no nkankan no na sa ankanka no efre no mfotie no akoko na timi no pa efri se akoko bia ni wurade ma no akoko ni timi dore otimi tunkosua enu ntimpani se mfotie ohoi mfotie akoko eni timi no se mfotie no akoko timi no azoso no po na akoko kura Akanfo ye wodi dino akoko le dino ya freni suburukuo na siso o sa akoko ifani se ya freni suburukuo leza nse kan mbre wana ne mankoko infoti enti ya se abrewa edum suburukuo no na suburukuo so dum abrewa ebre nkoko no tunkosua no dodo na abrewa no so nye biton edito bibidi akoko na asanti din pa efre ni suburukuo ono ba ensuo beto die yo ba bi osie bia no onim se wotu afuri ho akosi ba bi efre ni suburukuo ni ase abrewa dum suburukuo no na suburukuo so dum abrewa nkosua emfote akoko netimi no na mamenta fro no kakra na ga say bold wotimi no aboa 40 ebo ne because termite o wasase ase fita no be ne kokoro no o mutumi ya product de mpo mutumi read de manehi eraste na ne so ne kampe ebe ye mre na abubu o efom ho enti wo ye kuani na wo ja wo se kan kro wo nwura mu a o be fane so awe na achen e nsuo a wo ne 40 na no yeah nemo mu de sa 40 no so ba fie a o ni wura ho o de otini no timi fuo bi wo fie ai ya akoko ana akoko so master so ya ababewa ana ndesa okay and the mid child show no ko breaker ba na be chirim subscribe like and share.
na buchirem na osi ene aboa kokko fe no subruko ye ne mafo da si akokko ba se ne din pa kan bi ye adaka mu no e subruko na to so yeah edi akokko nya mfote no wa mfa mfote eho anche no so no to sa ena kroma se hwe wo akokko mfote na wo timi no wahu na akokko nsemone a okudi akroma nti akroma nso ni akokko wo boshe akroma ka kachira akokko so omi enko soro twini no omu wire mu omu de adi aguru akokko so wonde nka so opa guru bi adi ena akroma akotwa ni dua no asene na wayire so no adi asi awiem se enwoma no na munya de akroma na modidi yero no atese obi botwini num wana pinti new a pinti sanka me wonsa a pinti nanka me bobi a pinti akroma tiye no se me bra mabre akokko mi enko wa anko nsu mi pia akokko na kafie bako akokko de wo bo mitwini na akokko ehunu sa akroma e bape no wadwane dako na akroma sori ye no se me ko didi me na me banwumre sa akroma tu ye na okwa anwan no akosi dua so akokko fe ma wi abotwini so no akohura si so hwani apinti niu apinti sanka me wonsa apinti anka me bobi apinti oboya na akroma se ha na se akokko na ya no obabo metwini ade am kan so o me enko ya wa anko no na wono na ebo akroma bonu mu ase se wo kira akokko na akokko se akroma nchimi wase na se daachi bia me wo a me de mba beda wase hebo mu kire me ba ya kire ba ko enti akroma wajitu mu wiye no akokko na ni du aduonu na hu se akroma e ba pe na akokko no maami ape ba bi ebutu akroma je ho wo fire netuane nanu no de kira akokko no maami se wo kan se koro na memfo wo koro nam de ko no okodi ne kom de no wo ba won famienu mbom wo ba no abefa baako ni wo de no ko edede saa na akokko masa akokko bo akosha akroma nti na makroma ha akokko saranka ti na naka se boshe ewo akokko na akroma nti ma na naka covenant o maye insennaye omukato se enam se o akokko obebo matwene nti twini mesni woso nsini besina yankotwa nua onwuruma woso nyadan onko mako bush mako nwurum akotwa nua baba abesine twene I've made a drum my twene mini ho ana wo abokoko wo be wi ho be den abebo ti saa de a woso so wo ma o ma mecho ma ne ba ko na me fa ne pe akroma no akokko ne ka kire na akokko no ka kire akroma se ncheme na to so the covenant that abo hawk akroma asense tena mpanyi sa abo asense fa de odo kire abo asense fa de odo kire no na sa abe no ebe me free ba no and there's a covenant between the hen and the cock and the hawk say hawk ne fa hen no chicks ni bukra so already what the chire no because we maka to say and na me bonne me be di wo me be wi a otwene ebo yinti obetuma ye de achi me manu bi no so yo ene me che o man me de be dey me de be kire wo say covenant e make ye no na me ye di so no okay no Matthias ye na to so me da so Matthias ye sa ma me enti akoko be ha no edukura akroma be fa no baako ebinti se wo hwa ayokofo a wo mo ne asante abanwa ayoko opiesie ni manhia no kumase no wo mo no eko eni bra na nan mo bre yenti ade bi o mo kofa no semu ade bia no edaso wo ho ebe pemonde
nananum de bi mo amuso omu di nipa baaya nipa no asiyanshi omu da so ho omu di sika baaya eda so ho enu ntini ye wa no chekoma mu ho no ano chekoma mu ho kwa kire center ho no eni ma e wo ho no ya atetede so nananum ade bia ni wa nananum ko fa ne sem a omu mo ho ba ade bi wo ho kura bepem ne ohini bi betimi abedi ade kura on fa nani hunu da enso ewo ho nananum ya bambofo che ne na amafo ene eto afidie kura ma wa adwumam se fa ya adwuma abehwe kura no afikyire no ase no tetefo atimi akura tete ade ama se ye kosa nya nipa ene ne betena ya bo nipa no ho ba men bepem ne nipa ni bi da so te ase a nananum bo ade ho ba yi body ho bayi papa nti ama yokofo no esanse ye kosem kofa adie bia no ba sante a na ba hwe kira kwaye a obehunu nti ena omodi asansa sa edi akokotua ne nanu se asante de fa bibia ye de kiro esane ye no ba kon ye kura na se adi ufu a ye kwa elimu faso a ye de beko akoko ni akroma pam na sa akoko no a ye kana sem so wotimi mfote no ono nso abo akroma ene timi no akroma na timi no wo wanzo wazo makona na wotimi so akroma nso kire akoko akroma kire akoko ana he bofuo se hwe wo akroma ye akoko akiyeye no na nko omdo so ayakum awie na wonzo sore a na ado omo tochum no anse wo sisa wo mo se apam kakra akoko no ko yeti tochum wo obodu mu ase anu ade no ko wo sisa ne manyina akọ bofuo nso te baabi ono nso tinitu a po no akuma akroma bofuo nso akroma nso bomofo netimi no bomofo bi otutuo netimi akroma frize wo kire akoko ba kura agise bia so no odi ne kosie akroma bia nso mfa ne na mienu nkire akoko bada akroma de ne na mienu kire akoko ba agise woteto wode na ba ko na efa so odi mienu no so akoko ba no mu a wokodurudua no so obede no wasifom wasidua no so enti wode na ba ko na efa no odudua nso wa no wode ba ko na gina dua no so ansa na kokoba no okura we no wode na to ho no wode we yatia no so ayi ni nan no ansa no ahase asoso akokọ no adi oro nso akroma abofo enetimi no bra wadi jo anya akokọ badi amia oti ba bi jimfa ba na bofo nso asoma ni tuo srada na akroma nso da fom enti se bofo kuma akroma na sana na nsan o bofo timi akroma enti da nyina no akroma nso bofo no obo kompa ebo a okosre fa hudi furi ni nsem metafro no empanyi wakase mese obi ntonsa emfa enhira ne busuefo we gese abo akroma cross otonsa ofanko shira bofu David na sasa akoko tonsa no asade akoshira akroma ena 40 tonsa no ono wode akwa ode akoshira akoko David bofu nso etimi akroma nti wo se tena hoy tena ho odi so obokum wiase nam nyina wo baboboa je so oti ahoma ena odi akekere ye wo bi afuro nukum abomofo tia na ba bia oda bia no woni hwa haban no na ese ya no omo sesa ahoma ho edi se bofo nso afa ne nwa wafa na chechede na wo pa homa bi agekere no okoso homa num na sa aboa no nso ta ho a no aka wo bofo he wo hu o se bofo nso wo wode timi no
Obiara wɔ Tumi for na wɔwɔ nso na waka bɔfoɔ no na wakunu na wɔwɔ no ka nipa dasani na se wowu a na asana aba nso da hɔ na ɔsehwɛ wo so ho akɔka wadasani akunu aba nso ma ne homne so wo tiri po okunu sɛ wo sɛ wɔwɔ nso aba ne timi no sɛ nti obia yɛ ka sɛ wɔwɔ no obia akɔfa ba ɛno ne timi no ɛnde wo mɛn no na wɔwɔ no aka sɛ wɔ bɛka wo aba etimi wɔwɔ na aba kum wɔwɔ no no wɔwi ana no wɔwi hwɛ asɛm wɔ okunu wawie enya wie ene eja nso nie mit chawo show na wo hwe na de besese da so wa wo kirem obiara nipa bera wo de timi no obiara wo ne timi fo say aba akun wo aboatea say eja so wo ho aba wo ne timi fo mit chawo show na wo hwe me ko break aba me ba na beto aso. Nanti ja so yeden nso akwafuo mu e belu aduane amiyadi omu twetwe ja no ba afie no omu di ja tumu ele ja nso ta ashi ja nso ashi duana ma adan nso se o se eja nso timi aba yankopon abodie mu no onye sisifu eja nso bashi eduana ma kyese ebeba ba yenso na me de me ka kire nipa dasani se ye nka se obi ade bi ye waste ana se ompe ejise nipa no ni de wode beye fi setete ho no ye bia makonya adoa ne niema tetede owura mu a ne ye pa bibia akoguso anso na ne yesesa firi buchiem enti se osori anopa na akopra obi buchiem kosa ne nso a o ompno onde odo afuo no onde mo se ne de a onde wo mo pra ne he da pra de si wo ena edua niema na se usanum ne mo abaso a ne de apete so abo bia na no beka bia no Obiara odi otimi no na wo kire mu se nka yaso jawie na aya enso no bo mbeka se ash ana se enso no se de friend Ghana ha no tete no mo mfa awudro ene dua de se chemical ene bi dua fruit ne flower vegetables yi aye atosode no si ye dua na ye pese emoa behwe a na ha no me de nso no ash na ye den agogugugu so eba sa abo bi no tuma ye den etima abaso abese no enne sa practice ne ye jai ene ne de awudro chemical ene go ahan ne so ene nua ne so nti ama enne kura na ope so na nka obofuntum asase no na asase no aye rich in minerals na sefo na yenya black soil na sefo na ene bi no obiem so why dey what is ka wo from wo so no because obia the chemical na dey ekunumura weedicide obia the chemical na edue nuaba aye cabbage aye carrot you name it enti sanana ka se enso a tetene na ema de enso ne gu enuaba so na sefo a na megidi to tetene na chemical bia no na wodo no ho ana sa kasa ya na chire me se obiara wodo otimi no twema adwena si something we call recycling yentu bi bentwene kwa adie bia can be recycled
nti sɛ rɔba ɛsɛ yɛ a bituma na ne deɛ yɛ de foforɔ ɛde yɛ so ho gye sɛ deɛ ɛnhia na sɛ gye a wo ade no yɛ wo deɛ no wompɛ. We can recycle many things in the system and na yɛtu gu nti saa story yɛ na na yɛka sɛ obiara wɔde otimu no a ɔde aboa termite anaasɛ fɔteɛ ɔde akokɔ ɔde abaa ɔde bɔmɔfoɔ ɔde hawk ɛne akokɔ deɛ baa mu no wɔwɔ mu nyinaa baa mu no ɛyɛ story about recycling, how we can recycle things in the system a ɛnɛ yɛgya no nyinaa biribia ne yɛatoa gu ɔwɔ sɛ nka yɛnya recycling plants most cities ɛna nka ne bia bɛyi sɛ saa na saa story wei saa asɛm wei wɔ tete ne deɛ a ne ɔwɔ sɛ kɛnɛ some 400 years like today no ɔwɔ sɛ kɛnya yɛwɔ plant nkran ɛne kumase ɛne sunyane ɛne koforodua a ɛnoma bi a ɔwɔ sɛ kɛyɛtu gu no ɛnɛ nka yɛpɛ kwan bi so yɛ dɛn ɛyɛda ne yɛni de ɛyɛ ade foforɔ. That is recycling no a make an sanity na na to so menu amedase said the American me say adie bia hu hia me na me mato atwene na wo kofa me nka ho asemu na se ehu hia me dia bibia nkyere se tete no nti na ejashi aba anase dua ne nson no na yede ye ade sombo on se tete ho akola akora jembre kutuya no na nafunu ba ko chia wo akola wo ho anu afunu mu kekawo enu a wo hunu no mpompo bonse yakofa yokwa entwuma ene bidie na yayam ene nso yo ade no to bete no a ma no meba to bete wa munsre to bete no wahu na wodi aye na to bete no wo ni ma de koro uko to apim kase no na tete ho no wa kotwa ne board ye apim no a wa pempan no no wadi ni board dua no abafie enu na nananum na ye ball ba ne ye de pepa ye ho ye be wai ho no green nyina kwai bibiri na firi ho na firi ye de atudua so ne abro ye be bura mana fufu ko efiri sa wia afi ni ye de agu nsuom ne yasi ne hata na wiem ne aprum ne hata ne aprum obo se ebe pai na ye fita ne sa akokora na brewa okodwade a ne da na dwa paaso enu odi tunsuo guru ho wia no wachim no wadi abobo no ho a obo se esense ade na emre nti wadi bobo no ho nyina na etwi ne ho nsuo no a ewo no ho no saade ne efire ne to bete na de ye bebura ya mfa nkwadware no enu ne ma no sori anopa ne kotu na te kokwa efire no ntwuma mpani si akokọ hede ko atwumo wa nkwatwumo ni na se ko atwuma no ntwuma no ne de agu adim na body edua na eburo ye ne de agu ma ne de kwabuti a na ye kokọ na saade ne efire ne to bete ya bro ni nyina no bozo bura mana ekasi o na de ya de kwabuchi ane de se de wo pe wo de ekasi bia na wo bro na wo di na tie no gu adem di nsu gu hu a wo de atum a kwabuchi ane na amafo kura se ye kwabuchi akuro bi ni mu ye obi ni mu ye enti etwa ye hu no na ejana ashi won se tete wono ekan na nanum ekan wo nim kan ne ye kan wo le nanum ye kan a de pa ya de nim bibia nim enso kuro ya ne ye de ye kan enso meet Charles na ohwe subscribe like and share me ko break over.
na megidio saa nson ya wo so mo de yɛ kan tete no mo de yɛ kan na ene de yɛmfa yadeɛ bia ama no megidi because ene kan no ma yadeɛ be fe no kidney stones and as a stone in the kidney o sa no bibi sa etimi ebo eye de den ene kan na aba no o ta di a de bro no but etimi na mpanifo o kwanfa so yɛ kan mu a na sɛ mo de nson no na yɛ den ɛyɛ medase sɛ gina hɔ crowdium kakanana enne abodie mu nyansapɛ ɛyɛ science asa be kyerɛ mu sɛ eduro enkwabra nyina no eno ne bidie sɛ o yɛfunu yɛ o de ne yɛmu bom de wɔn mo poison de ne ho yɛ no basabasa bi saa sɛ o yam chako kakra bidie kakra na fefeko na so wɔnom a yɛfunu ade o sɛ yɛ poison o sɛ yɛ de ho na yɛ ne yɛ o ɛsɛ yɛ de bebrebe nti de wo kan megidi medase sɛ wo so waje de me kan atum saa eno ana ne de yɛ kan na nye eduahunu bia na wo betimi de ayɛ kan kan koko ya yɛ ne ayɛ koko ya yɛ dua yɛ sɛ ububu nija de anyini no unya nija na o kan si ani na koko ja no nko awu no waso na nson no de ahyi kokwa ni nyina ne nson no ne hia o ko se sanson no na wa ba hunu de sesa ne natie nyina afra na ba hunu manimpi fensuo gum na hunu na ani no nye fensuo na ni nye fita na o de fasi wo na bu aso ade ba chen no baba no na efi ni nyina kodase na nsuo na ni aye kama te se de odigu mu na waso ni nsuo na wani ni nyina se wo ye nkunuma nkwa na apese enye tora odi ehwie nsuo no kakra gum na hwe koko dua ijayai ene se kanwi si etuna asase o se nipa ye bi ka ho se si ada bia aduane atetefo di ya ne yenguo no na de na amafo di anadan ya de Akan enti obi ade a ose enya no na hu hia no se hu hia no nko ade a emfa ntutiri mu se papa yi ne dade bena ye da hai dade yi de emejiri se bia papa no wompe ebi ana da ho no wonim de wode baye ne mo mudu ana papa se e wonfa dade yi nkoto ntwene de a na kire se hu hia no wonso a wunya aye no wonso de koma wo mo etoto enadego na wonso anya sebe wanu aduane enti eja na ahye aba no ahye beyenso mama de ede ogugu atoso sa de enu ne edi hurahura so wudua se dua wudua anenche mono ye untos wudua obo se mo ahase se bawiri na haba no a ma no kwafu mu ane yensu sie kentem anenche mono na santi dimpa no anenche mono mo anenche mono bedi abese wo jejeme enti baby akowie no yede nso ye de yede be ye nyina chi no na eja ehye aba no na wawie ana na wonwie ensu ese wo eja na wo aba da ne ba bi na wo na wo de wo ho odini nti wo hye no kwa na ensu ato aguso na adum eja nso wo de timi no eja wo de timi no esi jeshi ena senki obetimi aso nsuo de na yedi ko wire mu azesi eja bedum eze nsuo kokura so ja so aba bi eso ye no edum nsuo abedum ja enti nsuo dum ja wie no no wawie
no wie ewia se wo ezio na wo firo na wo bombranto ano wo na wo se wo de wo da wo ija shini dua bi na wo de twen opensu si ye ewia boye nsuo nso propora nsuo nyina we enti se o hwe muaduman ni esisi wo mo akwam eni se de ebitumi bie kopim se ewia bawi nsuo a wu nipa won so de hin na de toto abrabo ho de hin na wo de toto abrabo ho obi timi wa na ana se won so timi wo obi timi wo ana se won so timi wo bi na so obi timi wo na suro obi dia na obi nso suro wo dia ene na no kansem a ese ye de ye adwuma fi se o mu hunu se biase ai we obia wo de timi no na wo timi fuo na timi wa no aworo wo ka no de apem wa bati kan wo timi fuo timi wa wo woro wo ka no de apem wa bati ade ne ye woro ko efom nti awura ba soro no na ze beduru moto mu wa ususu se de ne besie se ne wonsa ne ne bepan de uze kan ye awuro bi ka prim na batira tete ho a na de se ka wi afedie na nanka du tira che no otimi fu otimi wa woro wo ka wo de pim wa bati na so woro fa wa bati wo bede no awuro ka afa ho enti nananu kan se Obiara wo Deɛ Tumi na aye nokure me de ye hwe emwei se de bia timi no hu na de wo hu se we sisi we no enu na enipa nyame boye se ke mewo ko obi sisi wo bie na wo timi nipa kro na hwe sisi no na enye kwampa so no na mu sisi no ranka wa wo ho odene che no abeje no eye saa na obi nso hunu se wo nso wo kwa ho kire mu a nanka wajewo na na de ayeye mamenhwe ayesi akwasi station ho no kajeti a ho no wona ne ho odene che wo bia wo kwasi di otimi obia obi o bia kwasi babu nse masa kwasi nie masa wo ya ma akwasi babu nti obia ewo Deɛ Tumi no ya bra bom onu kuna asetena mu obia wo de wope obabu o wa otimu se ni kunu atade no we ade chi no wansi etimi hye bema na bufuo edida bema no anya de oba no pe no ono nso onsi na atade no wansi a watimi wo bema watimi so watimi wa ka ba ka bufu watimi endi mesre nananum so Obiara wo Deɛ Tumi na ti hwe se moampo Obiara wo Deɛ Tumi no dia ne nyina ye nchasem ye ne mfa ntoto ye bra ho na daachi ye bra nso asiye yi na me da sama awara fu asimo na wo kese bemme bu ha se ne yere si no ma ene de besifie nyi no na me so metimi ni yire bi papa me yire bi fe na abasam fantania abaya asono bi asono pa asobrache bi mitimi ni papa mitimi di jenesa hadesa because mitimi no ewia so Obiara wo Deɛ Tumi no aseme na kan fa bitu okotoko mu your pocket fa bi shem no aseme no kan no fa bi shem na fanant na fa bobra na hu se de obeye bia wo limit asase so de wo ye bia wo ba bia wo ye koduro na obi atoa so ba bi wo so wo se obeye trap pe obenya asem de misua free mu no Obiara wo na limit Obiara wo Deɛ Tumi no efe ye say share the story of recycling say adie bi e be say bia no e bitima sa ya de adane no e de aye ade foforo say de eja hye ya na ema de enso no egu enuaba so no ye dua enuaba na say ye dua atetede a na na say ye kan atetede
ye dua na ema de nso an de egu so se be ya abo bia afana na nyeden e ma nwura no anase atetede no ene ye jai e de chemicals na yeden egu so ene na ye brain ya de ko fare ba nyina fitiase ene saa de ye din ne ka ye be saa kan ye tete na se tete wo bi ka tete wo bi kire a ka ya de bebrebe anu be brase ya de bebrebe anu be brase because yam fa chemical na be den e be gu nua ba no so ka the ashes and so ene ke be dua nua be ne ka ye di a enya hoto enya pomodin papa bi na ya de adwuma mit cha so na wo hwe ene dwuma di no e bi sia medase